Wansam no so na humachi be no nan empa mu ho akwan mu kafo ekoto hyashenkafo ya na akwantufo ya na Australia ba ko etimu ebi agege won sika free won sam no wa niema bi wo Berekum ene drobo kwan no so Konobo akoso bio e Berekum drobo kwan tempo no so a akronforemfo okita tuo ni asekan ato ahye akwantufo so age won sika ene wo ho nioma enya asem ketoa na mfoni a enam abefo apaso a wohunu se wonom a ho akeka adwamu bi e kasa won mo kire se abambofo krampo a wonom eba ho se wonom eba bebo ban ho no omo nso akronfo yi edi won so nkunum a waje won ho nioma enya asem ketoa nanso obi entumi ensisu dua se sa abambofo yi wonom ya asrafo ana se wonom efrihi asem yi eka ya nanu esi wo sa akwan no aso a eka ne mrahye bedwani ya wo German North ya mahama afo no no so nam so a konferenfo kwaje ne ho nioma saa October bosumi wa afiya mu so bosumi etwam ya mrahye bedwani ya Berekum West Dixon Chiredua enso wonum ekire no sa akwan na aso eje ne ho nioma na kire se bone ye ekoso ho Ufasoja micha ma robo yo ufasoja ni da hono robo ma robo yo pa soja foka ye ho be na da ba ko o so ba da ko ya ko soja so ba da ko